Abo nunsia SOMPA 106.5 FM Accra eso enie anopa nunsia kase ebre na so se yede esomwo kase no a nana kwadwojesi company limited waso asene se ye mfamrewo edansie ho ne mapapa ne nyina na kache eho ene yekohu no no na etobie na ne bo nso edafom se ekulem yetimi atobi de esi yedan papa yasaje ho afuto ni akwankyere nyina de afiri ho no eno waso yasene se ye mfa kase emrewo bra 21st clinic enso ebo ne chidom de siatika commandant wo hwe ya pom nyina maye ma ne nyina timi akoboko de amaye no wono so ka ho bie Leicester Ghana Limited e the Yas toothpaste and the brush enso aboye chidom e na 20 na 74 8074 adro no wono so e kan ho e maye asomwo e wo SOMPA 106.5 FM Accra afei SOMPA 93.1 eno e wo Asantemanta Mokumase Adamfopa radio e wo France ahinkro Paris mo SOMPA 101.1 Watakwa 103.3 Watakrade 106.1 ewo Tachima 98.9 Wisunyane 90.7 ewo Nkranza enafe 101.3 eno ewo Doma hona Doma FM 100.7 wono so achikasie a obo pete kanashia band radio enso eje abo apete enafe Kingdom 106.1 FM eno ewo mankesim wono so efa kasie kama pa udru Facebook eye SOMPA Accra 106.5 live SOMPA Accra 106.5 live mepacho share wo ho na fe like follow na share na fa comment so eto ase ena YouTube no eye SOMPA FM live www.sompaonline.com so ensemi ni nyina ya kruche de afoforo bi aka ho a ubetimi aduru ho na wakwakenkan bi anopa yi semo a yede edi wonto ano na paso bi ene se akwanhia huhu bi asi ewo Kumasi Asantemantamu etimetim junction ni nyina enam vozi saka ya yeso ukofo a wakrafie yi so enam so ama motoni bi babi odano ano oden afoforo bebre nso apira upiemu ewo Framantamu a Southern District aduto community ye ho no wo mo chese na nsansuo na tototo no wo mo so anyo mo de pa na enye easy manfo na kasa ho Achirachirefo a wonom achirade ewo St Augustine's College womo a headmaster ene kasa se achirachirefo ni nya baabi no enti amasuku kono ayedin eno na MP ya wo Solatu na Kaba wono so de ato get funded him say we die wo mra na important way na nye St Augustine's nkwa ne hia bie wo mo so mfimfin ho no wo mo hia bi pa mo school no atete aprapansam Ghana Education Service Company for Bamani akachira wo fo na fe ya hwefo sen samodo mo ma ebe suku a ya de kuro ewa kwada no so no monka ne yehu ne santi asye ya hwapom ne nsam so ka kire nso de se mo ya counseling no a monfa skill cell test no nka ho na se ye ha dwene pa ya be ko obi man so Zimbabwe man mo wonu mo kire mu se empanifo a wodi wonjuma e wo mra hye bedwafie wonu ma gi bill bi atomu a eno no eboa e mo ma stand se obi be ya president wo man mu from 5 years to 7 years so mo sam na pe ensem no ahodo bebre e ka we no ho ene age bre e ba be chechere nyina mu kase kwan so e de amount na safo kantanka dawroma e no de yendam Facebook ni social media ni nyina so enuanu ma wote yenka no eye me odoma nkoma chia me obrempon na kwaku ampoma meni aba abena badu adepa kofi abusia yada se yeche ensamono ase na yafa rahusemi emfrin samna ase adopei emfa emao amani efra sante emantamu adabraka na wei ewa sante mantamu eben otafo ene ne potemu eba ne se owura bi a oyi otwi moto fidie tetefo yi bie wo ho akwakwadi adwamu pa ne nyina ene se ka no eye Toyota V8 ya wono no de nani akire mu efri etimatim junction ya wokọ mamponten na ja wotiatia son kakra hyenkenini na se ye ne denti wo hu ya ni se putupuru moto bi eye ene no adiabesi ani na ntinu wo yi nan akwakoti ya break broni be ka se mistakenly no kwoti accelerator no so na ne etu ni se boom ena ne ode machine prekom na yensem training Kwame Alex Redu edi nsem yi ba ye ne wo kire mu se owura bi one no etwetwe nkomo Ora Mohammed Nuruddin ekire mu say said the V8 no etimi nyame moto no
baabi owura no otwi moto ne da no ano eden enam saa yo so e ma kire cars ya na eba no wodi bo we mu gain no wodi akobo we mu gain no wodi akobo we mu gain ama adehye bebre na so e pra sabre wonom gye ayahwe sɛdeɛ deɛ ne nanisɛm wɔne Alex Kwame Redu ɛtwetwe nsɛm mu nkomo eni What the ball? What the ball? I'm saying you must also with every concept here and gun. Now, Saka students who are one and what the ball Saka Simeon, Uncle Pastor, and the other. You guys said they were short about this time there. So, would you have a because who may be a problem a born Tony Faso and I can't have a far 2 times. Can't the nephew to dash the never. And the 2 times free ever. The about is a knock out no, or do come on, or the Siano, no. Them said you must what every course I put your gas and then the shah no car will probably drag and not ties no cry same kind and nice gas in the street. They knew you not when in Ancasa what to know the bone or the side for the hospital. You knew the Apple School, the only thing I hear channels of about you who find fast. They're more fast and and funny cry and found yes, I want to run who may be an sending up on the Google kind of their fans. Asɛm no ɛne nyan papa sɛdeɛ kaa no si ɛfa no so no na kyerɛ sɛ deɛ na nani sɛm no kyerɛ mu kura sɛ ahwɛ yi a sɛdeɛ yɛn sɛm kyerɛ ni bɛka sɛ okoko ma no ɛmɛ sɛ adeɛ na ayɛ ka ya ne sa yɛn sɛm kyerɛ ni Alex Kwame Redu ya wɔto nkra efra sɛntamantamu afa baabi no ɛna ɔde wei efri etimatim junction ɛba yi a yɛda ne kyerɛ no pɛ ɛde asomo afe emfiri ho na yemfa yɛn nkyerɛ mu ɛwɔ framantam mu na yɛkɔ Southton abato mpɛsia no so ɛwɔ framantam mu na wɔmanfo a ɛwɔ adutɔ wɔn na ɛtotɔ srɛsɛ no kure ne nyame anim ni na nse yɛn nsuo tɔtɔ sai yɛn ne yɛnim sɛ nkranko a na nsuo kura pete kɛkɛ na akɔfa asɛm kɛseɛ ɛde aba ɛna nansen kumase agye wɔn deɛ nansen ya kura mpo no opie mu mfimfin mantam a ɛnura ɛna na Erika nan ɛbɔ yɛ ho kaseɛ sɛ Cape Coast ene mori emfimfi ho nyina ensuo na to yiri ama no kra na mso nipa mienu kra no afa mu ahwere wo mo nkwa nora wo de ho report baaye wonu ma wo aduto ewo framantam nso kire se no kre ensuo na to ne oni ho de ama me ne wo ka sei basic school ye ho ensuo na yiri ho enkoda ntimi nko school health centers ho eno so ensuo na yiri ho nyina ma ese doctor fo ne nurse fo kra ho no wo mo entimi enkonko ye adwuma emma manfo no krampo enya mpomde pa emfa enhwe wo no ho eno nam so ema so mpaka se ebopine manfo ni bi ho eno wom di nko mo do makosem eto so mpaka se enim sei situation that we are in now since let's say from Wednesday, this is the situation we are seeing. When you look at my back, that's the residential area or the nurses residence or Adult Health Center. As it is now, because of the flood, we are finding difficult. The nurses or medical officers are finding difficult to render medical service to the people of Adult electoral area and beyond. Can see the water has married my house, my everything. Can see my Akukon Kitty farm is over there. The water has carried everything away. So that's how I'm affected. Oh, we just came overnight yesterday, a day before the Ghana match. So we were seeing the water somewhere on the back of the house. So after watching the Ghana match during the victory celebration, the next morning, water I wake up to see is water marry my house. Water marry my house? Huh? No, a same cry. And water marry somebody's house. Says na wadi if you na ama nko kwa nkete project ya waye nyina ni nyina wa nya ba akokra wo mo he Ghana mo be he Ghana ma jeje mo ani age Ghana hye ya se Panama Tuesday Ghana be sa hye England aka ho na fe ni etoto aso Ghana sa hye Croatia ne top group yi wo mo ani age ye calculation nyina de ama Ghana e be he ya say na nso it is going to marry their house. Ama asem na kwaya wre ho sempa enim ho nso tie ya residential areas ho nyina ba bia ya nurse fo na doctor fo tena bere kura no wo mu nsuo na amari ho nyina ama akwafa asem de aba sese wo mu nya ba bi kura mpomfo mu tinto ama wo mo mfiri ho nyina no wo bia frim asasa ne nema e de ko ne kura se we die wo ntimi ntena poso emfa nkonko ya adwuma we yi o manfo e wo aduto wo mo akosem a wo me de ato so mpaka se anim enso eno no wo enwumasua mu no ye kwakopie mu e wo St Augustine's College one mutibire kese ya wo no wotu yesuku no ano e Reverend Father Dr. Patrick Godfred Apia wo no ene tutu srei wo se akyerɛkyerɛfo wo no mokyerɛde e wo St Augustine's College ho no wo mododo eye aha waha ene aduanan 140 teachers emu be se aduosia 60 pe
ɛna sɛbio wɔnom anya baabi ɛde wɔn tituo na wɔn atimi asɔre dwonkupa bi so abɛkyerɛ deɛ na wɔn aka no deɛ wuyi 60 ne free 140 ne mu a wɔn aka no nyinaa no wɔn ni baabi papa bi ate enti no wɔnom ɛhyɛ wɔn ho n'agya wɔn abɛpɛkyepɛkye ɛwɔ ɛdan nkuma bi ɛwɔ campus hɔ mu akyerɛkyerɛfoɔ no ho kyerɛ wɔn paa o ɛsan sɛ wɔn anya baabi pada yie so da yɛ papa bi na nyankopɔn yɛ adom no wɔn sɔre dwonkupa bi so a ɛna wɔn nya sound mind aba classrooms aba bɛkyerɛ mmɔfra deɛ na wɔbɛkɔ na twɔtwɔ poa baabi a wɔda no adeɛ bɛkye na ne kɔn ya ne ya sɛ ɛyɛ abayifoɔ bɛtim ti akɔbɔ bɔɔlo ɛyɛ sɛ ogyina classroom wɔ no mu a wɔkyerɛ adeɛ kora ɔno teacher ne no abrɛ sɛ twam enti ne tibere kɛsɛ no ɛkyerɛ mu sɛ mpanimfoɔ mmerɛ wɔn nsraban mu anim yi a ne yɛmpɛ beaeɛ bi ɛma akyerɛkyerɛfoɔ no ɛna. As a total of 140 teaching staff, of whom only 60, representing 42.9%, are rested on campus, leaving 80 members unhoused. This deficit is significantly more pronounced within the non-teaching sector, where a mere 6 out of the 66 staff members, representing 9.1%, are provided with on-site accommodation, leaving 60 without. Consequently, out of a combined institutional workforce of 206 employees, 140 staff members, representing 68% of our entire workforce, remain non-resident, underscoring an urgent strategic requirement for staff residential infrastructure development of a college that accommodates close to 3,000 resident students. Sibrekese Metro Headmaster no Wotia St. Augustine's College no Reverend Father Dr. Patrick Goffred Apia wono ene kasa ya wache ntino akyerɛkyerɛfoɔ ne deɛ ɔmunya bia yɛ pada yɛ nti mpanimfoɔ ɛmpɛ baabi ɛma wɔ mo no ɔmo na engomasu ankobo yɛ mu no mrahye bedwani a ogina ma de hye a ɛwɔ sola tu na kaba ɛyɛ Andrew Darichi wite wono na yɛkasa yi wɔse sɛ upie mu St. Augustine's a wɔmo ɛpɛ suku adan ebi kure omo pe ba bia omo de omo tiri beto de akyere nkwada na de ne ogasco nyina sɛ teacher fo nya ba bi mfo mutintu yi wase ba ni mpatam ho a na bato mpeso ya no so no ɛdan a asɛsɛ wɔ hɔ sɛ no nyina wɔ savana mantam no mu na wase titiri pa ne adehye ye wɔ gakon wɔmo mpatam ho no de suku adan no atete aprapa nsam sɛ kontibe na nsan kure kɔfa ba ko bi firi hɔ ba enye o enya ɛno nti wanam SOMPA kase so eka ede akyere Ghana Education Trust Fund for say we do sere woni ada wo sere mo se mu sisi adan no na mo ye ne ma bi dia ma schools ahodo ni bia mon kai se manfo e woga kon e na afi omo e wo solatu na ka ba mfinfin ho nyina no sebe mpredu asa wo mu na edwon mane bia eno nti mo mfa bi mre won no mo so nya bieye ama se enkwada empe school mu tena obekọ ya o school no kra se enkotra dia bo so wo mo ntra school mu ho eno nti won de wo sere toto sere se get fund for wo mo sisi a wo mbesi bi ma wo. I am sure with time, GetFund will turn their attention to my side so that we're able to fix the schools. In fact, it's pathetic. As it has started raining, most of the schools are closed. Aside from that, there are some of the schools that cross streams. In the case that cross streams to attend school, now all the streams are flooded. Such communities, their kids cannot access school again. You go to Bilpie, their kids attend school in Goyiri. So now that it has started raining, many of them cannot cross. Now, they expect that we should build a bridge across that stream. But as an MP, how much? I just told you my common fund. Can that build just even a culvert? You can do it. I just want to assure the people that we are doing our bit to ensure that our school kids are comfortable in schools. We will do our possible best. Yebetimi aya ni yebetimi bia na yebeye ni yebetimi bia sa na yebeya wo mo benya ahoto o hwe ba bia wo mo wo schools ni bi wo wa ensuo tutotoi etwa wo mu nyina agya wo mo pese agya hanke emeye bridge kakra na nso me MP sco man fan de kra me hene te sa atati aba shu lazy ano covet kra me ntimi mfa ntobi ena nka me de akoye kwan e de akoye bridge kra san aka ho eno nti ye be hye ombo ye be boa won na emom ni nyina no get fund for mona kase no ejina mo so ya mommo mo ho so we eyem rahye bedwani ye ogina mu ma de hye wo solar tu na kaba eno ye era Andrew Dare Chiwete ena wone SOMPA kase e bo san komoyi enwomasuamu ani egusu a yegina ne yetoa so ewo empanimfo a womo edi womo dwuma wo GS womo a womo ehwe National Coordination
of schools health education program no eso wamo epeni na kasei dwumadie ekoso a wonom atu din third annual international sickle cell center conference na dwumadie yi ekoso na openi a wono woya national coordinator edema school health education program ewo GES no Mame Theresa upon Mesa ekasase eno atoto asre awofo afei ahwefo se wodo ba se bia oye baby ngenge na chese from crèche ade ne ba school so wa class 1 class 2 class 3 konsi SHS ma ochirechire ni a wo school ho ana wo kire oba de no ehu yade e wo oba ne so esanse akwada bi wo hanamu a yeso wo sickle cell na chese wo sekra no akwada bi wo hanamu a yade bi wo no so makoa wuni a wo de akwada ne ba school no wona wonim se wo mo chirechire ni na mane na sa akwada ne to afa be huanse wo yesei wo him so saa chirechire ni meka se bia akwada na na pe na agro bi ade wo be gina classroom wa hwe na hwe kro betia ne say hey stop what you are doing enso na bia akwada ne bibi na ha no be se ya ma chirechirefo ni hu ya de kura wo ye ma ne so na what die symptoms bi ade ni ye bi edi ama chirechire ni hu se akwada we ni parent ka sa ya de bi sei e na wano sunti ene wo yesei di ayempa ho pomase bre papa bi na no etumi aboa Mame Theresa upon mensa say woman aban no na afa Ghana Education Service wo mo ka mo tamasi ani se twe na eniema ebetumi aboa ama ya hwamofra wonom ewa yade nkakra bi chronic diseases no na afa sickle cell no ye de wo mo be school no ye betumi di aso wo masene no wonom aye ne nsam odi to dwa e wodwumadi no ase no. If your child is in school, be from PG up to SHS, it is better you let the teacher know about the child's condition for that teacher to be able to provide the needed support. If your child is on any medication, let the teacher know. If that child has time that he needs to eat or even walk around, let the teacher know. So if you explain everything to the teacher, they will know how to handle that child. In SHS, it is not only the teacher who is supposed to be in the room because your child will be in class with other colleagues. And so the class needs to be sensitized on that condition so that they will accept the child and provide the needed support to that child. We are also in collaboration with Ghana Health Service giving teachers training on some of these conditions, and we hope that we will have enough materials to be able to train the teachers in order for Ghana Education Service to support the children living with Openia yeti nkan eye Mame Theresa upon mensa we national coordinator edema school health education program ewo GES edwumako nim dwumadi a wonu to din third annual international sickle cell center conference yase eno odi sasem to dwanti awofo ne ahwefo no se ya adapt sa suban no na se ye ba ne yade ye do mu ko school ni aka chachachirefo no a ye ne ayeye mu ye ntia sa dwumadi ekro na se and na Ghana Health Service and as the Ministry of Health mpanimfo bebre and so ewo ase na Director of Technical Coordination ewo Ministry of Health Dr. Hafiz Adam Taher wono no wo hobie and wo ka de atoso so mamon fa nkwohye sukufo no de ne nko a sukusu no ye kirekire ne ye ka ebeboa nanso se ye kira me yehunu akoda no ba bia wogina ana ne bobre poten a wode benyini wenyini a anya hwe se wanko sukuu kura no wakwa asode se wenyini wie na wo bewade na se ja asofo no wo mo ye counseling no mo ye de wo sa koye test webra sa ne ma nyina no mo ka ya wo mo fa sickle cell test no wo mo fa nhyembi na so wo mo de hyemu a eno beboa pa pani yi kasa no na ni abre san se wo hu se asofo ne nshada binom nshada mmoso kra ena ye no mo so a ye ja ye ko counseling na ye ko akọji awade no anase ye kwa ma asofo na hira awade so ma ye no chese ye nhwe ho odo na ya tomu no a ene ye ni di akire ho me do no me pẹ no eno nko a ni beba mo so no na we ni no hwe ne o we so na hwe ne o we so a ensese wo ne hia enso no makohia no mo akọwo na akoda no mom na eba bebre eno nti wonam sa ye so etufu titru pane asofo ne nsode ahodo ne say ya mo fa sickle cell test no mo fa nka ho. I remember I was
talking about counseling. Another factor, I think the faith-based organization are good in terms of counseling, premarital counseling. That does not concentrate on faithfulness. I should also have a look at the health aspect. Counseling to guide them how to check out the other case situation so that then you have don't even so these are all preventive measures and we improve the faith-based organizations and encourage them at their seminars. They should be talking about premarital counseling. They should be talking about it. I haven't mentioned Islamic religion that does not look at the aspect of health counseling. We Dr. Hafiz Adam Tahir, one and Director of Technical Coordination. At the Emma Ashe Epomdi and some so our my Ganamu, and all the same way now at the Atuja. Now, could you see Company Limited, a Cobas and Premo, and our man was as Nancy Facasi and family war. Near a dance here, Papa, Ghana Hasino, near Yano Etopano, Ewana Kachi, a Coba, Jesus and Premo, and now could you see Company Limited. Now, see, and make us a free. Open and I do apply with binding wires, a face cement, iron rose, any and chance the board dance will be a beer, Mr. For chem ewo na kwaje si company limited na so ye na kope bito sisi a eho na wuduru a wo ma wafutuo na wo ma wakwankyere na wo ma enkuranhye oh ye ni say eye free consultation udi guka mu nso ade asama asande akogya o free ya wontu ahwe ekoba je sisempere mu no na kache ene no wo ya sa de we nyina ede ama wo wono na Central Steel for bo na baso se 2023 outstanding services ya wo de ma manfo man trailer ene truck kase se wonfa enya adwuma no wonfa ntwenkrofo niema emfama won free ene ntu ogusu a wo ye ba bia wo bia je numbers na free 0204 355 040 0204 355 040 ekoba je sisempere mu no pepa cho hwe entini bi e wo otu ase ede fa osire mu ho abesi unan kokom eno na ho techuma ye frede siatica no na manfo bi nim eno nti wamse siatica credit paye na na obi de siatica ato ne ba obi se siatica e wachiri bremu obi kura de se siatica timi kan wakoma eye wuo mesra pa siatica no wan hwe ye bebubu agu ho na onam ye no ade koba mpo de da se na siatica ache wo na wentimi nko ba bia mesra fa woni kirem e wo ne ya oye san hwemu a wotimi san tie ho aduro ede ya aso na bibia timi afiri ho kura de ama wo no 21st clinic kona kache na kwaje ayarehwe why me pa cho men fan hye mazupu na nte wentiment fan sra osre ho nsra eyesa da be ka ne ho bio no na ye de otu hweli chemu me pa cho 21st clinic ye branches no edoso pa Gia numbers no 0540 311311 0540 311311 brekum obwase go so takura de takwan kranza Tachima sunyane kumase kaswa tema anankra ha ya tancha hero about onso yebutu ho mepacho ofre ne a ne ben ubia no ye be kire sebe ya wonkobo lore ka bia ewo ho anope wachiri wosi ana afi na wo betwiri dia ene etobo na menkire waduro na wo de betwiri wosi kama na imo mse wanchiri wosi na wamfa edupapa no nso wamfa ntwiri wosi a ene etumiri kasa akoto foforo na fatwiri wosi na afi bo ho ban efri ase yade enyina ho ya toothpaste ene ne brush ho asem ene America no ya toothpaste ene ne brush no kama pa se odi twiri wosi a ekoyie pa boss ho ban anopa ene anwumre me pa cho bomodin na pe bito provision stores ahodo nyina shops ahodo supermarket be bia ebi ho ye on white and herba ene we total care no ni nyina sa odi twiri wosi anopa ne anwumre fatete nkwada no na emwa msen ho eban o pedodo na wonso wetu aton 0501 SOMPA FM 619 588 0501 619 588 and 0501 390 338 0590 390 338 na oni yen abo enkomo edro baako ya frano 2074 ana otwa ne ti a T74 edro a ehuru ni paduanum ehuru ntiri ni mogya mu nyina ba bia ha obi a hye na eyi afiri ho ode ne ye ekuro ye to ho a se na ahia na enkoye ode no ye se sugar no ewo soro ana se o pressure
ne wasoro ne bia ana wo de no akwa hepatitis B and C ne bia o kidney mu ohawo mu o liver mu ohawo mu me patro prostate enlargement o homi ana okasa na nkabo ne de akire wo ba ubu nsa na ye do aye calendar ye funkuro osa ebi aba wo so ogbo wasan samawa mesra pa ebo hyehye oboda ta hyehye pa obota ye ya wona ase tatai wani mu apegya saa de we nyina nya yade emfa nkohye so bi na aba odua yade me kire waduro no ko pharmacy he ba shop bia e ben wo kwa so petit 74 anase 20 na 74 ebe isa wa ha nyina de free so esanso immune booster ebe boost immune system no kama na ho etimi atọ pa e ba twa nya mapemfo ba ho makore no fo na koda wo nya mfinhie adumie no obi aka bia no bia e de na kwa mu kama wo peredo atu aton o kan shi drugland de ho kuma senso astan kole na ke ba uduru ho a e doso bebre e ne butu ho me pa twa frɛ yen wo 0246 073 498 0246 073 498 and 0501 628 931 0501 628 931 Wamada Roman Wama Soya Sene ye dani ye ho anibota te me no pe ye ba ye de amano nsem to aso TV Emma Aketiapa. Ebusia yada se wacha yen amiaje abrafon kratso no abana yentu fa se okodi ebresia mu otu ani nsem jebom enkopie mu ewo bi man so na Zimbabwe man mu eho ene de ko emane free Zimbabwe eba NSA womo di womo dwuma ewo emrahye bedwam ti Zimbabwe's lower house of parliament wonom ekwasetena na womo di bill bi ekoto emrahye bedwam ese wonom president Emerson Mnangagwa wayesa omo ebeye constitutional reform na wonom said the Ghana Yati committee ayeye di wonom so ebeye bi womo ewieye womo ayi niema bi e de free womo constitution nim na de abeto dwane say Zimbabwe kane no na president tena so 5 years say womo asesa no we president ya obetena so emfinhia no enson enti no Emerson Mnangagwa say no obetena so 4 years de yaka ho na wanya 7 years e wa akonya ne so nti e hya se immediately enya afei no be kase wono won kwana from no wo pe atena so ha komputa mo bewu dada ni asanso asesa no enya no ko a na wonom eyi free wo mo ewo ese nim wo mo constitution nim say wonom ahyemra ese wo mo a yeto wo mo so aba se bia pese be president na ke yato so aba se de nyina nim no say wo mo se da bi emrahye badwam ene wo mo ebe elect president yanto wo mo so aba bio e wa Zimbabwe mining afei MP fo no so yanto wo mo so aba bio emrahye badwam honom ena wo mo ebe elect afei said yemdi kan eka ye no wo mo presidential term no wo mo extending from 5 to 7 years entini ehwe ni mu ase president o tisu say no enka 2028 ena ka ne bra ebeso na wasesa ne niam nyina adi akofie enso say no obetena so to 2030 na kyerese 7 years no watwa ne preko emrahye bedwam mu hono opani a wono oye speaker ho eye Jacob Mudanda wono ena ekyerekye nsemu fan ebra aba no ekọso na wase enipa be se 216 a womo eye emrahye bedwafo ewo Zimbabwe hono womo ena womo nyina agitu mu entiniji a womo agitu mu no na kyerese etimi overwhelm because enka wohwe mu a womo hia be se 187 votes ena enka womo ede apasisa bill no enso womo atra sokra 216 mu be se 42 pe ena no womo de womo bo against for bedantem 42 pe ena no womo so womo enfua so womo anu makanya 216 no womo efua so say emra foforo kura ya from 1980 ya Zimbabwe fo womo enya womo fa hodie ya womo eye womo constitution no we ni de edikan kura wono kyerem se womo aye reforms wo mu a eniema makoma nan ena womo eye free mu say 7 years president ena afei MP for ye be elect e wo mrahye bedwam na sese ne de Emerson Mnangagwa 30 years ono wanya mfinhia no aduo watwem yensa dada
na sɛsie no ɔsan so bɛtena so a kɔsi 2030 na kyɛ sɛ mo a moni mathematics no mathematicians no monka mmom na monhwɛ sɛdeɛ obɛnyini ɛwɔ akonnwa no so yɛ a wei mpanimfoɔ a wɔn nso hyɛ mmara ɛwɔ Zimbabwe hɔ ɛkasa kyerɛ mu sɛ mpanimfoɔ no ayɛ ne sɛ idi ama ne nka ho nko a wɔn mfa nhyɛ biribi a no ɛyɛ national referendum mu na etumi aboa ama bibia akoso e de frefa ho wo mo kire mu se ebi mpene so de na so wo ye da hu be de hu de wonom aka no wonom anya ade atomu a se nyankopon ya adom a wono opeda da nya afa ni ekotwe so asente wono ana ehyehye ye so opene sa e na aba na sa nti de free Zimbabwe memo ene ada na akiri e de asomu afi agudi ho nsem ne ade wie kura na enra na Cote d'Ivoire wo mo ne Germany e de yantam so World Cup no na yedim say janka African brothers won beye on betimi aya so mo ye yamfa Germany bo wo eka mienu ema wo mo timu ba ko na abrante friend say adingrade nyankopon na wo hwe ne pa sa de no koye ye no na no achi wo mo group no a Ecuador enso ene Curaçao wo mo so de yam so ne yedim say nka Ecuador betimi ahye Curaçao kura but no aye prediction no ha ema ye se wo no nkobodro ampa Curaçao foi wo mo kokura na saa so mo di ne de Curaçao nto mo kokura na saa amo am ni Ecuador boy 0-0 bi anto atena ama se wo mo opportunity pa de ama Ivory Coast and no se Ivory Coast abenya 3 points ama Germany ekita 6 points Ecuador foi wo mo ni bi Curaçao wo mo 1 point and Curaçao foi wo mo so 1 point wo mo nyina ya nchewa ase ho eno akoro na no Netherlands enso ene Sweden ede yam so ema Netherlands share Sweden eka num ema omu timu baako eno ho nsem ewo ahase na nyame ya adom eno akoro na anadwo na ade ahomachi mpo ade chin ne ye no nan bere mu heye ena Tunisia African brothers wo mu ni Japan Tunisia fo nkoye wo mu koye a ya chi wo mahwe mo kan nan baako se kura wo mu antimi ante je se Tunisia de no se ne ha ye ne de ahwe a wo mu sesa wo mu baage e de abafie ene matches e ho no ebi ne didi suyi Spain ene Saudi Arabia no 9 pepe safa kantan kan betra se e de ho live commentary e de abrel Uruguay enye ho na Suarez ne nkrofo yi Valverde mo wo mo no aha enye Valverde anka Uruguay be but ene ho ne Cape Verde wo mo so de bebom den no ndu pepe eno minim say safa mo betra se de ho commentary aba ne de wo so de bia on de mo Cape Verde de mo ni asembia na Belgium so ni Iran na Belgium ni Iran no eno say ya hwe a mo de mo commentary Belgium ni Iran wo mo de commentary beba na eno na Abbas Arachi Iran wo mo foreign affairs minister e de ato so chese redie wo mo bon US abrochiban mu wo mo nyire wo mo raise the Iranian flag no high no mo nche Belgium na so Belgium Lukaku mo ene Kevin De Bruyne mo se hwe why is he here aha ne he wo be chi o ma shom be 6 yeah no honsem enso eno no abusia we so na ye gina na ye de kase no nyina e de aba na wieye ye tena ase e wo Sompa 106.5 enkran ha no Sompa 93.1 enso eje kase no Adam Papa Radio France Ahinkro Paris mo ono so efa no nyina Sompa 101.1 watakwa 103.3 watakra de 106.1 watachiman 98.9 e wo sunyane alaji bi kwa na brosan mu a 90.7 e wo nkranza na fe 101.3 e wo doma ho na 100.7 one also F5 Doma FM no Kaneshia Band Radio ewo enkran Kaneshia kasem ho ya one also age na afi upie mu ewo mfimfim mantamu a Kingdom 106.1 FM ewo mankasim one also F5 kasie Facebook no Sompa Accra 106.5 live Sompa Accra 106.5 live na afi YouTube ni Sompa FM live www.sompaonline.com so ensemi dodo na agu ho a ubetimi akọ na wakọ kenkan bie abusia na nakọje si company limited na so ya Senebra 21st clinic ebo chidom Leicester Ghana limited e de ya stiff paste ebe kan ye ho na 2074 enso bo ye chidom no ye de wo asie ye gina we so ama eja no mu nyina eja papa eda ya enkwatenten ye die nhira ene bibia bi ewom oye agenti eja papa da enko enfama eno nti yenom a ye beje bre ekenkan kase no ejanom da nyina ade ma wo na asafa kantanka da woro made ye ko Facebook ne so eye eja oduma nkoma chi ame obrempona na Sompa FM ampuma meni aba abena bedu adepa kofi ya metiefo nyina moniti a waji ade hye